Abusua, therefore, dwumadie no ara na yɛsɛ kɔ so yi. Abaayewa ne aberanteɛ yi asɛm a wɔde bɛdaa yɛn no, yɛtu hyɛɛ da, ɛm sɛ nnɛ na aduru hɔ. Nti wadaroma, mɛsrɛ na mabisa wɔn nante se. Na mpakyɛ ɔbaa na de ne ho. Ah, mmaa yi na de wɔn ho de. Ah, aberanteɛ. Ah, kafra. Maame mpakyɛ wo din de sɛn? Mpakyɛ frɛ me Becky. Becky. Na kasa den. Woyɛ asanteni. Wo din de sɛn? Akua. Akua. Maame wo nso ɛ? Mpakyɛ frɛ me Akosua Fakyɛ. Fakyɛ. Okay. Ɛne sɛ wode m'asɛm bɛdaa nananom. Na ebire no nti ɛntumi ne mo antena ase. Yɛde mo hyɛɛ nnɛ. Yɛbu nna no so ampa ɛnɛ na esie. Nti mo aba a, mpanimfoɔ se kra kunu de nkɔkoa anum. Momfa mo asɛm nto dwa na nananom ayɛ aso atie. Nana ne mpanyinfoɔ mepakyɛw mema mo atena ase o. Nti wo dada kasa. Mepakyɛw o mekɔ boye sɛ mekɔ sɛnde sika ɛde ama obi nti me me mebɔ me number no mebɔɔ no 0244 na ɔno nso amexe number no asɛnde sika no akɔma obi ɛna mesɛ saa deɛ mehia me sika back ɔno nso ɔmfa sika no ma me ɛna ɛmaa mede daa no no. Sika no ɛyɛ sɛn? Mepakyɛ ɛyɛ 500. Ɛyɛ ka ne sika no 5 million. Mepakyɛ. Therefore, sɛdeɛ maame ogyina yɛn anim a ɛrekasa nie, ɔse ɔkɔɔ sɛ ɔkɔ sɛnde sika ɛde ama ne sister bi ɛwɔ aberanteɛ hɔ. Na ɔkɔɛ wakɔbɔ ne nɔmba akyerɛ aberanteɛ yi. Aberanteɛ nso pɛ ne sika adi nti, nɔmba no a ɔbobɔ maa no no wadane no. Sika no ankɔdu ne sista hɔ, ne sista yɛfrɛ ne sista, ne sista si sika no mae. Ɔba aberanteɛ hɔ sɛ ɔbɛgye sika, aberanteɛ nso ɔno nso asɛnde. Na ɛsɛ ɔbaeɛ a n'ano di sɛm no. Okay. Kyɛn sɛ, n sɛ nana wei deɛ yɛntia baabi fa kɔ fam mu ase nti ka akyɛ me ma aberanteɛ so nka ne ho asɛm. Aberanteɛ, na woso din de sɛn? Mepakyɛ fam Noble Scottish Abrampaa Kofi Mensah George aka Shanton. Aberanteɛ, wo din na mebusa o, wo din de sɛn? Ah, Akwasi, Akwasi. Mekra Wo ba mpanimfoɔ anim a momfa anidie ma mpanimfoɔ. Wote? Okay. Ah, mayɛ abɔ nkuro akyerɛ wo, wo TV. Ɛdeɛn na wɔka fa ho? Ɔkyea me, ndi kan mɛsan ama matena aseɛ bio. Ɛtum sɛ ɔkyea me bɛka sɛ wote hɔ, wote hɔ dada. Ba, mepɛ sɛ ɔkyea me bisa ma to girls yi sɛ, Kurom a, ɛyɛ Abibiman kurom anaa sɛ ɛyɛ Buroni kurom? Ɔno musa question no. Ɛ me patro an. Na sɛ wo gyina hɔ bɛtumi abusa. Woyɛ mum. Wano nyɛ ɔno na ade kasa bɛtumi abusa. Nana me yare. Me patro kurom a ɛyɛ bibini kurom anaa sɛ mmorɔfo. Nka hwɛ me na me nam de ɔbaa ha no. Ɛ sister me sɛ wo di akyire me patro kurom a ɛyɛ bibini kurom anaa sɛ buroni kurom. Kasa bɛn na woka. Nana. Abrante. Dama yɛn si ɛsosɔ no so. Abrante. Bɔ amaneɛ anaa. Mese bɔ amaneɛ menkaa sɛ busa question. Ti ka w'asɛm a ɔde baeɛ. Asɛm a ɔkae, wote deɛ abaayewa no kaeɛ. Enti emu nsɛm no, aha. Mewɔ nyinasoɔ nti a mebusa saa. Enti wotumi yi m'ano a, ɛbɛyɛ me dɛ paa. Ayɛ buroni kurom anaasɛ bibini kurom? Ɔkyea me na ano ne kasa no. Ɔkyea me, me aware. Ayɛ bibini. Wonim sɛ wobɛtumi atwa dwan? Ɛnokorɛ, ɛnokorɛ. Ayɛ bibini kurom. Mese, mese, asɛm no a abaayewa no kaeɛ no, wotee? Deɛn na woka fa ho? Kyea me, mepakyɛ me ba. Aberanteɛ, mpanimfoɔ nyɛ nkwadaa. Eti sɛ yɛ kasɛm ne ebusa w'asɛm a, adi nti na nkɔ point no so straight nkasa bi ase anaasɛ sɛ abɔbusabusa mpanyinfoɔ questions wɔ fie a, wommu adeɛ wɔn, wone nteteɛ wɔ fie. Ɛ mepa kyɛw nana wei deɛ momfa nkyɛ me paa mesrɛ me saa kasa kakra ɛ ne nyinaa ne sɛ nana wohu sɛ kurom a ɛwɔ me meyɛ mobile money international mobile money magye mu award ɛsɛ dum kɛse obeyi sika wɔ Don Dumelo bɛyi sika mu. Oyi amfa me. Yɛda bɛyi sika mu. Nana, maame, waka wo deɛ awie, maame nka me deɛ wate. Sɛsi a meba yɛ Vivian J te m'akyi. Ɔba abɛyi ne deɛ. Baa wei mu asɛm no nti sɛ ma stop no wɔ sɛ meba. Nana, ne nyinaa ne sɛ wobaeɛ bɛ sɛndee sika. Wobɔɔ 0244 ɛna wokaa sɛ 89 89. Eti Nana, metee no mante ne yie. Ɛna mekɔbɔɔ 69 because na woyɛ wo ho borɔfosɛm. Eti mesan busaa sɛ wose sɛn wose 89. Nana asɛm a mebisa ɔkyea me wo te ase sɛn? Ɔse 89 eti no mekɔ twerɛ 69 eti me sɛndee sɛ di no kɔ adwoa ma osi eti wo kɔɔ fie o wo kɔɛ within bɛyɛ 3 hours time na waba abɛka akyerɛ me de sika no mbae ɛna meyi message kyerɛ Nana wei deɛ ɔtorofo na ɛsɛ madanse mu abɛkyire meyi message no kyerɛ ɔno nie ɔkyea me hwɛ ɛna akɔ na adwoa Ɛnɛ mu si. deɛ yɛmfa message no nyɛ hwee, enti ka deɛ woka. Enti mayi message akyerɛ m sɛ me deɛ manya asɛnde sika no awie. Ɔkyea me ne nyinaa sɛ wo se wonte aseɛ sɛ me ma sɛnde sika no ama obi. Ɛna me se number no a ɔbɔ maa me no, ɛno ara na me sɛnde wo sika. Enti Nana menim deɛ nti a wɔde maba ahemfie. Ɛhɛn, menante sea no. Ah. Aberanteɛ. Menni sika biara de ma wo. Aberanteɛ. Kyea me. Ɛredi nkan no, ansa mɛbɔ w'asɛm so no, tie. Megye di sɛ ɔne maame ne ɔpapa no na ɛte fie. Ɔkyea me. Na megye di sɛ wɔn tete wo nteteeɛ pa nso. Kyea me, wɔn tete. Nti sɛ woba ahemfie na wokasa, fa anidie ma mpanimfoɔ. Wokasa nyinaa wode wo nsa bonkum na ɛkasakasa ɛprɛprɛ me. Sɛ mɛsɛ didi deɛ wɔn yɛ no ɛyɛ me ya. Nti ano nso. Mekasa wo sɛ kasa. Ah, okay. Adafoɔ, Adaroma. Ɛɛ, sɛdeɛ aberanteɛ no nso reka no, aberanteɛ no nso se, mmaayewa yi baeɛ no, na wɔbɛ sɛndii sika sɛdeɛ wɔreka no so ampa. Nanso ɔrebobɔ ne nɔmba no, na abaayewa yi rekyekye ne kasa no ho sɛ aborɔfo kasa yi aba yi bi. Nti wɔn nso wɔyɛ biribi sɛ tuitui, tuitui, nti ɔno nso anhu. Na ɔno nso kɔbɔɔ nɔmba foforɔ. Nti wɔsɛnde wieeɛ no, ɛna abaayewa no bɛka akyerɛ no sɛ ɛnyɛ saa na nɔmba no te. Na ɛsɛ asɛm a aberanteɛ no nso de reto dwa no. Abadwafoɔ monkyerɛ mo adwene. Mede kobi no manka bi deɛ na sɛ ankɔkora nkɛyɛ na asɛm ne ka no ayɛ kana ayɛ biribi wɔ na ma mehyɛ aseɛ firi aberanteɛ wɔ na mefa mewie mma yi aberanteɛ sɛbe woba mpanimfoɔ no sɛdeɛ na nana kyea me ɛka no a ɛnsɛ sɛ woyɛ saa nneyɛ tantan Na abɛgyina abɛka sɛ sɛ nkatia bɛ sika wɔ hɔ. Yɛ ɔmo sɛn? Yawo mɛ ne ni. Stella mo nfa ma wɔn ha. Ee ee aberante. What's up? Wo ne baabi wɔ wura no. Ɛhɛn. Wo ne baabi wɔ wura no. Ɛhɛn na mo wura. Wo ne sɛ ɔba ahemfie na nanom anim na waba no. Na wɔn nana ka dɔg na. Wɔn kane na ka wo ba ha deɛ ɔbɛyɛ ka oti kura ɔfa nko biem. Ɛwɔ mmɛ. Wo ne mmɛ. Kasa ni. Lafia. Ma invite wo ba wɔtumi aba ho nyansa sɛ ayɛ biribiara ka. Tie. Nananom atena ase. Wotumi nsɛe nananom brɛ. Sɛ wo na ade no baeɛ na ahwɛ no bɛyɛ ma no mfiri wo nkyɛn kɔ na nananom nkasa. Wote deɛ meka no? Okay, okay. Na kyɛ me. Eh, mani nyina ho. Eh, tu kyɛ ne yi saa ayi na ade abɔ oku mu ha. Ba ka sama kuma o menene. Aduam de ke yi ma. Eh, abrante, ameka asɛm nkyerɛ wo. Ntoma a mede akyekyere me ho no nti, mma w'adwene nyɛ wo sɛ wobɛkeka kasa bi. Me, matɔre wo so na megyina ha o. Sɛ ɔnnim a, m'adwene nyɛ koraa. Nana koraa, wɔfa a mɛbɛdi kyea me yi, ɔno koraa na ɔdwene ho mmienu mmienu. Nti woaba ha no ma yɛ gentle, meka akyerɛ wo. Kyerɛ sɛ nka womfata sɛ nka woyɛ kyea me. Ɛno na na ɔfa aka. Abusua, kasa. Kyea me, meda ase. Aberanteɛ, sɛdeɛ na meka sɛ wokasa biribi agye asie no nkatia nwanwa sika no womfa mmerɛ wɔ ha. Na me ɛnyɛ me nwanwa sɛ saa biribi yi a aba abɛka ho abɛka ho. Kyerɛ sɛ ɔkasa nyɛ. Nti ama deɛ ɔdi akyi biara no ɛno nso nkɔ yie. Ɔno ba ɔbaeɛ no na ɛhu ne yie. Ɛna ɔgyina me nhu ne yie na me nhu ne nipa ban sɛdeɛ ɔsɛ gyina no. Na akyire mɛsa aba no so wɔ hɔ. Ɔdi agorɔ yɛ nyina yɛbɛhyɛ ntoma wɔ ahemfie hɔ ne ada. Ɛɛ mmaayɛ Mmaayewa kamakama a yɛawo mo a wɔagya mo asi so. Sɛbe asɛ moreyɛ atom amammerɛ akwan akɔfa obi amammerɛ de abɛyɛ yi. Kasa a wobɛkasa koraa na ebia mpakyɛw ebia ɛyɛ zero anaa ɛyɛ two anaa ɛyɛ one no, ɛgye sɛ wokyekye ho. Ɛyɛ wo kasa. Wode wo amia wo to da no akyi na mehwɛ. Wo wo a wode w'asɛm ba da. Sua se dan ho. Wo da no a wode w'asɛm. Sua se dan ho. Dan no hwɛ adeɛ. Fucking expensive. Dan ho. Wo dan ho na mehwɛ. So dan ho. Dan ho. Wo sɛ bɛrifo ni waba. Dan ho na na hwɛ adeɛ. Dan ho. Wodi wei akyekyere wo to. Ana te sɛ motɔ mo ho wɔ abɔnten aa. Nti adeɛ a ɛsɛ wode w'ano anaasɛ woyɛ no ankasa no wontumi nyɛ. Ɛna nkyekye wo. Ka wo to na menkasa. Ka w'ano tom na menkasa. Na saa mmaeɛ a mogyina mu obi wɔ me fie na n'akɛseɛ no na amen ayɛ nteantea. Wate aseɛ? Monam a monyɛ deɛ sɛ na mmoa. Nana, wode mada ma mo nsom na meka sɛ meka a ahwɛ a mfuo bɛba deɛ abɛka wo no kora nyɛ tu kyɛ no. Aberante, wasɔ ɔde o. No lie, no lie. No lie, ka samu hankuri, no lie. Ya ci ka samu hankuri, mu duka yaran uwa ne. Kyame, nipa bi wɔ ayɛ ne bibi ɛnyɛ yie na amammerɛ no na amammerɛ no sɛ nyɛ saa na ɔmo twa so. Kasa. Ɛnyɛ sɛ yɛakyekyere kuro yi na yɛafrɛ mpanimfoɔ de atena akonnwa yi so nti no, asɛm biara na ɛba asɛm biara na moagye na mode aso. Asɛm wei a aba ahemfie yi, menhu n'anim na menhu n'atikɔ na menhu ne mfimfini. Ɔbaa hema menim sɛ sei na ɛteɛ kɔ mantwerɛ mpo. Ma waste yɛ time paa o. Ɔbaa hema kasa. Na meba o. Aberanteɛ yi a woyɛ adwuma yi, wɔ wo a wogyina hɔ yi, ɛyɛ me dɛ sɛ wo wondi aturutura asɛm mfa mpɛ sika mfa nhwɛ wo ho a wode gyina hɔ. Na mmom, adwuma a woyɛ yi, ɛno na wode di ho. Krakye mekasa ho. Wo a yɛ a wogyina hɔ yi. Adwuma a woyɛ no na wode di ho. Wate deɛ mepa kyerɛ no ase? Nti sɛ wonya customers na moba hɔ a, ɛyɛ mo ara nso moyɛ adwuma a, mo feel te sɛ mo a woyɛ ade no ama yɛn no, moyɛ yɛ favour. But nokorɛ Nyame anim no, yɛn a yɛbɛtɔ ade no ama mo no, yɛn nso so na yɛbrɛ wo sika ma ade kye a wode tɔ aduane adi o. Nti ɛyɛ mo nso so nkyerɛ mo ho nkyerɛ yɛn. Na mmabaawa nso, anka wo nso kɔyɛ ayi a, woka a, make sure sɛ number no a bɔ maa no wakyɛ because ɛyɛ sika asɛm sika ho ɔden ansa na obi bɛkɔ akyi no wobɛtumi de adeɛ si ne pampam ma atɔn adeɛ a ɛde ɔnkɔ mmra no one cedi kura fa so kura ɔnyɛ bi woma yɛ brɛ dodo obi kasa ma kɔfa to nso na toetoe na hwan hwan na sɛ na na hwan hwan a no so akɔbɔ mistake ɔsan ka ɔkɔnfɛn me wo sukuu kwan ndure ndure akyire ana ɔsan ka obisa ɛna ɔsɔ kɔ namba ma ɔsɔ bisa nsɛm patro namba na ma bɔ no ɛnu ni ana asɛm wɔnyɛ ahemfi asɛm Wei ɛnyɛ ahemfie asɛm a mode aba ha a ɔsɛ anka ɔdɛɛfoɔ ɛde adwodwo ne ho ama bɛfrɛ abɛtena anwummerɛ wei a ɛwɔ kasa bebrebe yi. Ayi ayi Chami dɔmi kɔɛ dɔmi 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 bla bla ɛ fa aberante wei firi ha ma ne firi ha ma ne firi ɔmu adi ma ne firi ha. Dɔmire. Chama wiem ni. Jama tuma. Sina ma mɛ dɔ sun tɛ ne dɔ ale o kɛ sa na. Bɛ sini akɔ yɛ dɔ kyɛkyɛ. Mɛ ma bɛbɛ sɛ nana wo sɛ mi nia mi nia fila mi fu ya. Sina ma bɛ se ma mi. Bɛ sini akɔ yɛ dɔ kyɛ nana mo. Na mo mu ada yɛ kɛtɔ sɛ twitwa no mo asa sɛ sɛ akɔ. Nana deɛ teɛ sɛ mo ayɛ squad ama no. Asɛm no. Ɔno tum. Ɔba ahema wie. Sábẹ́ ɔdɔfo ebi bi kan. Ei! Asantefoɔ mmaa. Mo kasa kyekye ho ara da biara so mo yɛ mistake. Buroni a ɔde ne kura mu borɔfo bɛɛ wɔka wɔn kye ho. Mo dɛm hɛ da kɔpɛ Ghana mo asi mo ho borɔfo ho. Ghanafoɔ suatra ne mo nnɛ. Zrarɔ. Otutum ka zrarɔ asɛ koko gyina n'anim zrarɔ. Ha? This talk about wrong lie. Wahu. Ɔno na ante o nana. Nti mesrɛ mo mo kuro mu kasa no ɛyɛ a monka Asante kasa no ma ɛho nyɛ den. Ɛnda hɔ. Na moyɛ atom amammerɛ no ato atwene. Ɛsɛ 500 nyɛ sika ketewa. Ɛsɛ 5 million. Ɛnyɛ sika ketewa. Oh, wode yɛ afei woto sɛdeɛ afa de wo. Woduru hɔ koraa mpo no, sɛ sɛ koraa na ahomete na ɛba abɔɔ nɔmba saa. Wosɔre wane ne. Ahu. Wane. Nana deɛ nua sɛ ɔsaa gye ti wuro mu sɛ kɔkɔɛ mu yi. Eti mesrɛ mo monyɛ mo nneɛma yie wote monyɛ mo nneɛma yie paa na monka mo kurom kasa na obi hu sɛ Asanteni ba ni a wahu sɛ Asanteni ba nie. Ɛɛ krakye wo deɛ mpanyinfoɔ se kyerɛ ɔyɔnko na menkyerɛ wo suban wobɛyɛ korɔmfoɔ ɛkyerɛ sɛ ɔyɔnko yi kura ɔbaa ha kyerɛ sɛ Woyɛ korɔmfoɔ. Mobile money adwuma no a woyɛ no, woyɛ obi a anka nyɛ criminal na woyɛ anka wobɔɔ nɔmba no, ka wɔ sɛ ɔde nɔmba no kyerɛ sɛ mpakyɛw nɔmba no ni ansa na wahwɛ so. Ne din bɛn na ɛwɔ so? Ɛyɛ ampa. Ah, aberante. Dame! Dano, dame, dai, dano, dano. Aberante. Wo nananom anim na waba no. Chairman, dano. Dano. Wakɔ kɔ piki obi, obi nneɛma na ɔde agu hɔ na ɔma wakɔ sa. Ɔntumi kɔ yi sika, wɔyi sika yi. Krakye. Akɔ nana abɛgyina hɔ abɛgye sika. Ɔne ɔno baa no. Nana kasa mo, nana kasa mo. Nti wobɔɔ nɔmba no ɔno yɛ kɔ dɛn na ɛwɔ sɛ woyɛ sɛ wɔ sɛ wode kyerɛ sɛ mpakyɛw nɔmba no nie ɛnɛ seesei wotumi sɛnde message ne de ba sɛ mpakyɛw ma sɛnde sika Na message aba afon no so so wagye mi ano abɔ code na nipa korɔ na watwe. Vivian J. Wote? Nana sorry. Vivian. Ɛ Abrante. Wowɛ wowɛ. Wɔn ne kasa wɔ hɔ Vivian J. Vivian ne saa nkorɔfoɔ bɔ wɔn din nyinaa wɔn mu sika no awufoɔ ti na egu soɔ. Awufoɔ ti ti ka wɔn nsa na ahye. Eti gya adi na ɔbɔ bɔ no ne atra. Wabɔ dam sɛ da mpanyinfoɔ anim ana na bɔ bɔ din. Wabɔ dam. Vivian J. Patapa. Ah. Pata. Obi so a sickle cell so nko ano frɛ wɔ. Wo ka bi kura ya ni. Ah na patapa. Abrante. Dem kai ho ante ana. Okum asomɔde sa. Kasa yɛ nyɛ sɛ wɔn kɔtu ayɛ no. Wote dɛ meka? Nana, mesusu sɛ aberanteɛ no. Meyɛ me ho yie aba. Enti seesei no, kuro, Ghana mpanyinfoɔ ne ahemfo nyinaa atu yɛn nan asi hɔ sɛ sɛ mobile money, obi abɛyi mobile money sika a, wɔde ID card bɛba. Enti momfa nhyɛ mo tirim sɛ ɛba a yɛbɛ start awidi because seesei buo no dɔ, wasɛnde koraa akɔsi baabi, w'ani na ɛtaa so yi. Wotumi sɛ wasɛnde akɔsi, ɛna no nkaa mu sɛ wɔwɔ ba, wokasa saa. Manekɔ, manekɔ, manekɔ. Wɔnfa no mu suo. Abusua. Wɔnfa no mu suo. Wɔnfa no mu suo. Wɔka no borɔfo yi a wɔnfa mo nkɔ mfa mo gye mi nkɔ. Wo, waa na yɛ nya mi. Ɛ mo mmra, mo mmra, mo mmra. Mo mmra. Na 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 nkɔla ma bɔ ma so ɔden sei. Na ahema sɔrɔ nam na ɔhwɛ ade mo ne ne nkɔ. Nkasa ma ɔka nfa. Wote asɛm ne kan ana? Ɔmo ne mo di nkɔmmɔ wa ha. Ɛ mo mmra mo nim. Mo mmra. Mo sɛ maame. Masɛm yi. Bɛtua sika na ma mi. Hey, nkasa na na. Abusua na ɛkasa ne abusua panyin. Asɛm abɔ ɔka bi ama wa. Bɛn kakra se. Bra, bra. Wa wo na yɛ wo sika. Wo na wo sika so bɛn bɛ gyina ha. Wo tua ma me. Kra wa ma so ɔde mo ntie ni pɔ. Bra. Eh, wo hu sɛ deɛ asɛm ne kana ayɛ no. So, na adeɛ no yɛbɛgye mo sika na mo. Na mu gye mu na mde nya kwa mu ka sɛ medi asɛm ama anasɛ medi suku bɛsɛ yɛn kɔ no mu si gye mu yɛn kɔ. Saa star na ɔde start yɛ kolo. Nka fie nti ɛbɛma ne bo afu. Sɛ nana wɔn kyerɛ. Nka wo sɛ no. Wɔyɛ a wɔn kyerɛ. Nana de nkwa ne old. Wode nka bi na sɛ ɔdin de sɛn ɛne yada o. Ba wo sɛ deɛ nka. Papa ne akufo ado no ɔmo sɛ sika nyina akufo ado hɔ. Kametia. Sɛ wo de dwe na adwene. Ɛna nana nana de yɛ ɔmo saa no. Ɔmo sɛ sika nyina nana wampa. Ka wonim deɛ na nka meyɛ. Ka baako na ɔba ɔbɛgyina nkyɛn ɔna na m'ani wɔ mu. Nti na maa sɛ asɛm no kɔ sesa. Mo kakra yɛnkɔ. Ah, ne yɛnkɔ yɛnkɔ sɛ.